Muntie, ye muntie yanio, ye akofa ba muntie. Edum TV fo akofa ba muntie yanio, ye mofa muntie arefwe. Edum TV. Ya yedi. Asantehene, ya mamu nyina akwa ba bio. Sede yedi kan edeto monim no ene eye awukude. Na ene ye awukude na twese ye edapona kase ematitru asantemantamfo enyina. Na ene ba bi edema ba pie yi eye adum ahemfie. Ne yene nana ebetwetwe enkomo na yahunu amamra ene amane ka awukude emu nsam asechire ene nyama ba komienu bi wosi yehunu afa awukude ho no yene nana ebetwetwe enkomo ye wogidie sanana ademu enkyiremu ebema yen ama yen ne yen kyiremu aye ba no yehunu sade enyama bi esi atie na yehunu sade besi atutu yanamon afa TuTu ewo asante emantamu ana wadama yabesro wani diemu ni amu akwa aba edo aba Edum TV so na wadama bio yabesro pacho efra Osei efemi na ageni boaten krado otosum yinu me yadum Asantehene na msaye kwa homahene nana yebeda wase papa nana wadama bio yakasa Asantehene a mepacho echese Asantehene beka so ye fiura se me yadum Asantehene aduma japade bia no me na mehweso afeso ye baafo je keso yadum hene so niwa me na mehwe nechi ye kuda me na metram mudi akude na me se di dodo na ni ko yewura ho na yekosum na hemane Asantehene na de tie no nana yebeda wase papa nana ene eye awukude yebesro wadama obekye yen awukude ne kasa awukude mpa echesen yebubu na wakanmamu a eno so yedapon baako a edu ho a enam asante yamamre no eda so ko yisu oma asantemamu nyina no yedi erika nananom na ewo honom no so yeda pon baako a eka na bua ewo asante enemu no mbaako a yedi ni ne yehwahoa no na yeda kese a esombo ma asanteman pa entina na se meto wase a na se si awukude eni ho a yeni dabufo bi ebetima kase bi a ene dai yebetimi de ahoahoa na ma gisa awukude nko a awukude chi no yewo akoside ene yewo fufi na akoside no yedi a ne yedi akude yedi akoside na obunna ya bia na wotwe no de toso ena na 40 days bia no so no ne yedi akude nti akude so ka na yedi no se ne akoside so yeden eka ho na fufi so yeden eka ho na da sana na wadama metwase na se yetadi akude na kyen akoside na na dabi ni nyina yepe yedi akoside a we na wotwe mienu na wotwe miensa se na etwa mu no yedi akoside ena na ya akude yedi saa so na kwaside so di anima kwasele ben na wotwe miensa so na ne na so no akbeka 40 days ni yasadi akwaside nti akwaside na kude ni nyina yeda yedi na akan ye nabuo no ma ni nyina yenyi bi emfrim ye ni bi nsin bi se we so sin we ni nyina yepe ye na yedi ana yeda wase papa na me pacho ye hwe eye enadodo na ye dia ye awukude fofi ni akwaside sade wo kana emu dia na ye enanemu enapon mu kase pa sele misika kan ni nyina yeda yedi na TuTu no akwaside de eye na da opportunity mi yedi no kase pa anyo sa akwaside wo de nanam mfam ho na ye seda no ye hu sesi no ye sonko kra sa na kude no so ewo ni nyina won hyehyeye a ebefiri yewura ho ayeden abana ni nyina de akude ne di ni nyina pe yise bia ensakra bi beba na yewura beka se wodi bia we no na munye sei apart from no chinde ni nyina no eyeda aka mamu ye di ni nyina pepepa ye mabi nso nsene ebi sine se di akwaside no di akwaside ni no saa ni di akude so eni saa pepepe ana yebeda wase papa nana yensa mi so wadama emsa yenwura nana Otumfou Osei TuTu ababi opemso o twemu no mihunu se nananom ahemfo nananom ahemanom munyina mo sori kogina ekwan ho to santene e de hwe nana kwan ma
ne car no de ne besene etwa mu na me pa chewo eno no aseche ne san se mo sori nyina de ko santene ko gina hwe na nama ne car ne besene no e bi se me nsa na ne nana man funya na mo te wo kama enso nana e besen ye nwura besen mu nyina mo sori pa che ye die ntina mo sori aye amamre ni bia no ye wura betwam a wo se ye nyina dumfo nyina be gina kwa manu zampa na de hye wadum bia ho ye obia ho ye boni bia ntu bia na obetwam na wo pija ne sam na hu obi se ho tese nyina so ahu sampa ye ho ye ohine kwa no hu sampa na he fofo no bia ho eni ha bia ho to chema nti no so ka ho ayi kuhia ne nyina pija nsa ne ya ma ye wura bye a chese ye ho ye den eden nti ko tanase a ne nyina sa akota na chi ne edi ade na efefefe nti si amade na zo nzadum asumdwe ni ho na ohaw bi wana bibia eden asi nti ne ya megina kwa ho no nti obapa o se nyina ko gina kwa ho no nsa ampa na de hye wadum no ye nyina so ye ho a ye ho ye kama nana ye beda ase nana ye be san sre ne bisa bi wo emese ene ye ewukude me pa chaw eye ade nhyehyeye na egu akwan ma TuTu Asantehene na adumfo no yenhwe ne mu kwan se enne ebetimi akoso yewura na setu opimso abetwama wie no nyina so ifra ye ko adum ye ko manhia na yakwacha na ahema ne hu se na ahema so no ye de no tesen ifro no he betena se a ne ye ne na ahema mu nyina so akọ ne yakwacha yewura ne yamana mo yamano ade eya okude yamana de toti nti no so ade ba ko a ifie ya ye ko manhia ne akotwese yura beba na okotena se na yeso yakochia ne amana kwa aba kama sabepe nti wode enye adumfo nko aye ne na ahema mpanyimfo nyina ade hye nyina ka bom ne yakochia yura na se TuTu opimso nana wadama enti na nana ma hemfo nana ma hemanom kwakochia eba ahema anana na hema ne nyina ya sade santene akoye nwura enimo no nana wadama mesreo ayana nana ma hemfo nko na won kwan se wokona nanim anase na wukudai sabio obia wo ho kwan se wotimi eba na nanim enedai ye wura de obi na prato na TuTu ye abempomfo jasefo akwam bunku nifanu ene ekoche yura eto bi kwa so ya hoho abumfra manone manone o munyina bebom so ba chia ohene no mama na ade tote nti nye ohene bie ne prato obia bitima ba chia a onsi obia ho de ekwa ye nimse na ewura wositie wosi o twedom ye den eba no no ogigi nipa so nti ade ye otena so obia ba chia ne bia nsabe o mo bia mpamo obema kwa mo bia chia no nti na tole bia abrofu firi abruchiri ene sebia TuTu nipa bebiri timba chia ewura opemiso nti na obema kwai ama anfo ne ko chia no obia ko chia so obema kwa mo bia opeso be chia ewura bia no otimi aba chia ewura nana ye dance nana ye kasa obia wo ho kwan se otimi ko chia ewura nana ye misa ebia no obia na adwen se ne dai eye wukuda eye dapon nei opesa okwachia nana edie na wo se nipa no eye ahoboabo aba wo sesie ban na wo se ye yinana no mahemfo to nchen a obi on kwan bia se otimi chia nana no edie wo sesie ban na wo se nipa ne bia onfa chede bi mra nana anaso onfa sapansa na mra na se dia ho sesie on ban na wo se ye de akwachia nana no ntini ye wo achamefo nti so pese okwachia wo hena sabe make zo bia wo kwan je ufiti ana da opeko ukosi wo hena achamefo so no ma chewa amamre ne amanne ye wo ho de wo se wo ya ansa na otimi adu ohena ni mayren akwachia ne yega se obi akonye se wo ma ho so anu adu na akwachia da bi ye wo hyehyeye da ho a bohu achamefo se mpese bia mekochia wo hene wa mane ne sen achamefo no bedi sankom ni nyina no ma wakonya se ko ne kochia yewura se kwa mamuso bia bibinti na kwa mamamu ni do meka eren acha kwanja muso mbeche se fasa kwa besu yewe ansa na otima kochia yewura timika se obi atim kochia na nya ne sa akora asa ne mu ye wa mamra ye den obefa so obetimi akochia yewura ana ye da se pa hono watimi akyeremu ye ama ya te hona se ye papa entina na wadama se nana na machia mefo no ema wo kwan se kochia yewura ana wadama o awasa udum sato yewura nsayem anase ubomu ase na umana na wipe kakra bi anase etesen hono kakra no ohene edipendi nipa na wo kro no
sene si de bia on say sebe yesi ahemfuchi bi de bi echi nti bi wo akwanya beba ma do sato nsem ebi wo so akwanya ne ma udu ohene ma na obo mu ase na wa chia ohene so se nuzi obeje so kama na wa dan wani na wa sa yedai akọ nti se bia wo kan bia na wo ba no enkomo ane acha mefo di ye no ene ebe chew de wo sa wo yedai oye sanity Nana ya da se papa ebio nana mekosan we da bia na mekasa ada menya kwanya bia me nana bia be hia bia me bisa na sa asem no nana me ta hunu se ohimpon bia na se wo hene se bia wo hene ketu akwachia wo hene kase bia asantefo ya kasa okwa ne ntoma nana me pa chaw eno no asechire ne sen ye di ntina wo se okwa ha ne ntoma no ehọ na me ho na me akra menti ase sauti mika say ahemfuchi bi de bi echi seven predwan atete no sa wo ya akro na je teacher ni sa obra ho ase chia nti ahenie mu no enam se bi wo sonso bi nti kodu me yura bi a me chia ne se magodu me yura me fam se me yura baafo je kese ni ma o se me kwa ha metuma se man kwa metuma na me pa che se me ne yepe wo so won ne yepe nti wo kwa ha metuma na je wodi bu ama ne sampa wo so so ye dey esen to bi kra wo ro mpa boa na wuti na mpa wo cha won ne ye dey enyepe ntu kwa ha ntoma na che se ohimpo na wote wo no sebe wona ne nyeden enyepe o no wosoro yeden eseno insanity nana me da se papa pana nana me pa cho na ema no so fa ne so ba bi pesa okwachia nana ya na me hunu sa ya ma me nhye da hunu se oba bi kwachia nana me pa cho ema no yakwachia nana pacha ya oba run pabo ana so ye dey me ade me hunu so oba bi chia nana pen afa ne se bi ene oba bi pese okwachia nana pacha oba na ho bo wo so oboa me yi nana no ma hema afo to nchen a ahumba ben na wo so wo ye man de oba ro mpaboa se me ma ye kwa ye ntoma aba fo no oba kwa ntoma hwe na chekun nimpoku akra ko yi ato abontinti man de omu enyu mu ntoma fo na mum oba ro mpaboa na wabo mu ase aden akire sana omuso de anati ana ya da se papa ena wa me yate enema bebre ase na mikosa wenso me pese me bisa me pa chaw yenra Osei TuTu aba bi opemso abetwem afiadum ha ekọ wadama me pa chaw okwahen na eye die so no wokoye on se ofreduma ha achampem hinem so wo omo so obedu ho na wache omo ahwese no musisi ansa na wato aso yeden akọ ti se no behwe no saa na no bi wa obefro na so saa ansa na okodu yo mu obekọ mu na so nyom nyina ti sanity o se nya firi ofoko ba bi ansa na oba adum ana wo saa yeden ato aso sanity nti na cha se ena anopai no eye nesa yemfa ne sana na hwe ne manfo ahwesede ye ho siti acha ye ansa no makotena menhia wa me de okudan na nkasa sabe penalty sabe sa no be ye no obechiachia na no free obekunsu ase achampem no no akochia ufiri wa no akoye amamere a wo so ye ufiri no ato so ye den akwadum de omura fia na modu ha obehwe se na de hye ho ye ya be hye no se ho ye na otwom ye den akoba bi wo de obesi akofie ho akoye amamere na se wakodi nkomo bi ye den ehofie ho no sanity nana ya da se papa nana na wansama wo kan ye atwema adwena si bi so ampesen ka me bisa wo se na dum de onwura fia na ba bi wo hwa owura wo pacho eye die ntina ba bi wo hwa onwura na ba bi wo ho nso owura ho ba bi wo hene be ya amamere ho nti so ya amamere de so owura ho no koye amamere de sanity nana ya da se papa nti chese me hu dia menka ya da se wakwanya wa mayen se bio me dia nka me no hwan se mitimi banana anim ene na ebetwetwe nkomo na da se papa panyankopon ensha na nanom nso so ensha no munya wokase na timi di wahenie no ema empuntu a wase eba no etimi fa wo na so na eba nyankopon ensha papa adum nyamisha musoso se musumamu yakwanya ne ya cheche bi kakra bia ne bia nkuya atifo mfanche isansa ya kotofoforo enye ni nyina na mamre nim ni nyina afi ne yesusia enti se bia nkuya omuso mfanyere enche enti yeso ya damase pa damase
Nana ya da se papa pa Adom TV said da ya kano ya mamre ene amane ene ye de ebesomo ene aya abukude asante mantamu na pon na ne bi baako ene eno ntino sade yenwura na sanana eka ye no ye free ha ye bekoma nhia nana ahemfie na yakwa akodi abukude no amana ye kama fefe nana ye ne no edi nkomo eye nana jasanya ye nana edum hene nana baafo aje kase ono na ye odum hene na emsa nana etane na chikakra eno ntine tutena ni ene ohwe achi amano eye ne jasanya a eye nana agene mboaten krado ono so ena san eye kwamoman hene nana ana mepa chosasa ono ana san enso ye kwamoman ehene nana ene no atwetwe enkomo no yada nana nso so ase megidi senchiremu ana na ede ama ne tetu ne ye nchirema no yate eniama bebre ase wopese ohunu bebre nso so abetimi aba manhia ehonom ena awukude no ye kwa akodi no kama nanama hemfu nyina nanama trankonwa ehwo ne ye omunyina ekwa akohia na ye nso so yakwa akoka ho amadwumadie no aye kama yadamase samosomo jebre na mo ne yen etwetwe nkomo ima bibia nso aye kama ye beshow eya no like ye page no amaye eya Adom TV uko Facebook a ewo me show like no ya share ema afoforo nso nhwe bi comment nso so hia pa fagu ase emaye yadamunyina ase efi ha ya comment shani akoto adwumadie no eso medin a sweetie nana me show kan ye ho